Ago, mema wakwa abadeba Tete will be Gyegyiregye so. Bidding the Jimmy Hanks. Many wufi Akan who may be a what to din say, with Gyegyiregye nano. Inti me pesa yet waso. Nano ye can iti a edikan. Inti ene ye did yet or swear being and I air it waso. Mumamifa asedake se ima Bureau of Ghana Languages. Se wonga mame ho kwan se minkin kan won hu maybe. Bureau of Ghana Languages ye adwuma ko bi a won na wetin team in homa a wachire won wo Ghana kasa horo no mu. Nti asedake se nkoma won. Efei meda cdfi.net ase. Se won aboa me ma me di dwumadi rebrel. cdfi.net ye abefo bia bia wodi gwa wo ho. Se wo pese wodi gwa na so wonni sika wo de bekwa akogye edan a twa de kodi a wo pese wo ton no infonini na fa koto cdfi.net nkrofo bekwa akohwe na won afre wo atonema no yo medam ase muma yemfi ase wukuda bi enwumre na adwene ase di kroma dawuru kasa ese adechia obia o oberima o obiara nko efum na wobekọ kwasafu juma esane saa inti adechie no obiara anko efum okwan a wode kọ adensu mu nsu no asai esuso a etue inti okwan a meafa so kọ esu no asai dontori eje afa na efu enso eni obia biara a wankoju insukwan no bi merima no nyina nso kọ sukuu dan ho adumaye eframa kese a eboy no ama sukuu dan no so apa enti aduma a ewo ho no enye adumawa kwabena ni mako nso sori anopa no okọ ho bi efei na wawie sukuu ahoro a wakokọ no nyina na orije na akofi aduma ase okojina omanfo echi kakra na osan ba fie be hye ne dan mu oti opon ho rekan ne homa ara na oti se obi refre no oti ofre a edikan no nanso wamua nene nabia si subio frɛ no se enti enye kwame ni mako na ohye odan no mu a omua meyi oti se abrewa no rekasa saa no osore na ofi edikọ ho odu ho pe na abrewa no dangu no sise efeide mefra okra wumua obra woreba afa esewara brahana menhwewe oto aso si no pika kire ni makose tie na menka nkire wo ensunowa a wode wunhu no so bia no mere mpene ma wonware no mere ka ama wate se dwene ase ha minim ofie biara mu nsem impanyifu se wokọ aware a bisa ama nsunowa a wani atu aka no so yi wunim ni fiasem mempese mihu se wone no nambio mempese ode ne nankura besi ofie ha oye abofra a ommuade omfere ade nso na se impanyi kan a wommoa se oba anse oni a ose ne na akosua nyanta eni wu se ni nani so se wahuni a erikosi ya yeribu nkompo akọ ensnowa ne nikunu aware mu ne eye a woware ene ne eye ya ensnowa pese ojai aware nti eyi flashback ni mako amfi intesu engu fem kra osan kohye ne dan mukom eye kakra no ofi beka kire ne na bia yi se oni ensnowa ahyehye aware abrewa yi te saa muai wo beka se akomasi ne so ne ho popo ibri otiem se wone hina na ahyehye aware kwani mako jama bribi na erije wo saa na wo hyehye aware se enti na de biara ensunu wa trohwe yi ni awuti yi wutumi ne obi ahyehye aware eyi de entaw na urugoro ho wo bua kra weja na esese ohwehwe obia ma wo ware no oduma kuma bo adi ehifa kroso na wate se oberima bi esinebo ahwehwe obia aware ende anka musupa ara na wabo bre a abrewa yi gusore kasa no nyina
na ni mako asi ne ti ase de ne nan rekyerɛw fam ne nenabea no ano si pe na ono nso bua ise na meja hwehwɛ obia mame na mempe no a wo sen me ne nenabea tiam se ekuya moa mehwɛ me a tie moa ya odere mame weja ahwehwɛ obia amawo na wo mpe no den wuje di se aware te se nam a wosiesie na watutu are wone wonsuno wa aware no de erinye yie na yiwani fi so ogu ahome na oto asu se enye saa na woye no kraa tie ma enko wasum se wo pese wo ware a fa ho asem to weja anim eno na odi nani befamu ahwehwe obiapa amawo enye se sebi wuhia obia bi abonten so no na ne ho ya ofe nti na watu abare no ansa na wo be ware obia no hwe ni nchi hwe obia no abrabo mu efe hwe ni suban mu nso ebia na oyareboni bi wo obia no abusua mu ebi nso a eye krombo na ewo ho wo ware obia bi a ofi abusua boni mu a daachi wo benu ho nti jai ni awore keka no kra me bretuba ata me nyanka mani nwusu yide mirint na ho ma ofie insai saa mere makwan da ni makobisa ni awehu wo nsunu wa ho a nti ompe aware no so no eno na anka esese wo hwehwe mu ansa abrewa ata akọ so se Junior Sikroyi ofi biara ni ho a menni mu asem apopo chichi fi nsu ase beka se odenchemewua woje no chim ofie ho a wo pese wo kọ no nye twedi ampo ne asase ya adaroma wako suku awie wo wie suku yi abrewatia mikita ogwansan a otu adua baako amawo se fashira wa no ma ye bone wona wuse wo rekoba bia akoye adwuma etwa se weja hwehwe obia a nani da fam ema wo ware na wakoboa wo ma wahwehwe biribi abafie tawbo ase na yiwani fi nsono waso na weja be ware obia amawo adwo se wa kwame mensane na yi se oye kama odi wechi ekoba biara a efata adwo se wa ben kwasi mensane na yi akosu akore wa ba adwo se wa wonim no ni makote saa no omunai na okan se ono nti na wore ye saa anka metu kwan kra me na makwantum na mehu obia bia a medono a sena maware no abrewa bua no kan se ende anka watu akwantum aware anka wore mfa obia no nsifie ha eno de immoso kra na obi nware ni kromani innu ne ho oka asa pe na ni makodan ne ho se oreko no na ne nano nso reto me nano se hwese orichiwa fameso kwai ko dabi na ubehunu na enyene dano ni makofi edi no wa mafie ntem odu fie anajo a obiara ada eduan a wodi si ho ma no wanhwe ani kra na okodai ahima na osori gware oka ntade gu so na ofi edi okotena suku dan ho kenkan ne homa eye kakra no oye na adwene se orekofie okwan so na ohia ensunowa eni bo na ni mpe na obisa ni makuse na den nti na wamu na kusu seyi jaya braw ensunowa na mebuafu den nti na wobuafu miana wode mebufu den na efei den asem na aba mede wumu na saa a mempe kra asem bi asia na enya menena nsem a wakeka akire mempe kra oje di se me ya abofra na watete waduan ahyema no eden me wodan mu na ofre me ansem a okeka akire me no na hine ne time kra eye me enya no bini kwabena tobo ase na wunim mrewa asem abrewa de sebe otise abofra enti eye ni na echi oka den asem a oka kire me ne se
ompese me ne wo nanti bio efe ompese ohu se wo ba fie ho bio na wo ne na no de ma ye no den kra ma hu se ompem asem kra kwasi da awia a me ba wo ho no ani chiw bia obu me mereko nsu a me kra no semi didua semi de hama wankasa me ho ompe wasem nti a na eden me na me se me mpe wasem a anka ebe haw nia okan a etwa ni nyina mu ne se ompe se me ware wo saa enti se na abrewa yite me de nia oriye no haw me obran wo mo no bedewde nanso e haw me wo na kra enso aye ne ho enim nchine etiko wisa ohu me a wo beka se opemasem nso mini ho a adapa a obo me enya no bini na nsane ne a na meretwa mu wo mu mfichiri ho akọ asu meti se oritutu mafu ase ama me megina ho din tie no nanso wu intima nka hwe menya aka se meware oyide nia obiara beka no erin haw me wara na mehwe wo ma enha wo kra na obua kra menya aka se wara na meware oyide yiwaso abranti ote se me ende anka ebeben ensunu we hu nkonwa bien bi se esisi jedua bi ase enti okire nimako ma won nyina kotena aso wotena ase pe na nsunu abue nkomobo no anosi yen aware yide se anye yi a ebeye me yawo yiye medi mani ato so na esan ben na eribe san me yi ama oka asape na odan nani hwe wim san ni makonso kire mu se enye esane oka to so se me na mi se meware wo eyi hu esan ne den orikasa no nyina na ensono wa de ne nsa asum na ano hwe ni makoanim ogu ahomekoko na oye nanim se jama oridwen asam bi ho obwe na anu kan se awari yeye mpo a wo mama empeneso woni na empeneso na bia weja enso empene se ebasa a na ye ware den na ayeye ni makukunkum nanim bua no ebufu suse won na ware wana enso wade nsatia ba kutia na ano bo ni tinko kan se adwo asewa nti na de biara midinda so wo dwene ase abontin yi se onu nkuto a anka wa bregu adwo asewa na worekọ ware no wo Gyegyiregye no so okwadwofu ebi nni oman yi mu eduan kra onim noa ntama kra ofrai ontumi nhoro okosu bisaisi kwasida no wanhu ntama bia na ofra no asenga yese brisi wetua me kwadusian fura kra jai kasa na merin ware se wa na afow na yeri hata anase awo na yeri yiyi eri masada mede wara na mehwewo ensunu wade ne nsatu ni makoso na oto asuse yenga ware yide onyame na ahyehye odo a medido wo no ye anwonwado se meko naso a wo hu adai nko na meso eye a na eye me se mintutu metena wo fi hokra wo de tobu ase fantifo na woka won asem bi se abotar tutu nkokwa odo a medo wo no sen wo de no kra bibiara ni ho a ebetumi atete wo yen ntem ji owu ampa eba owu mpo a yebewu ni makosori gina ho twin nimu original sinu nyina ensema na ogusori kan se mikofie na wode aware ho nsem ba bio a wo behu woje di se kan no ne kan no na wosi asiwa hina na ne obetena ho ma na eja aware ama no ansa na wenya oyere enimguase se de na anka ehina mederefa
ankadwene asefo enyawo da a meware wo no inni chiri biara nia mejare keka no de mente kra owo bosia kra mebo akoye wo ho ade ansana makofi maadwuma ase merekonso a mene wo na ebekọ ayefro kra a ye mehia yebema osofo ehira aware no so amayen se ebasa a den bio na ebetumi atete wo yen ntem yebeware wo asori dan mu pe enye won aware tantan a wotena ase no nsafufu di bigugu fam yi impai no yebeware abrofum se amasa a na suku a mekoe ye humfaso ne den dano ebeyedwe ensunuwa a sabi nani agenitrim no enso de so sise ye hia yefro no a yebeto nsa frɛ adofo nyina ma wakogya yen asori wofi asori no a won nyina bebe fie abedidi ordinary bu sani awaye ayefro ahyehye koso tinikunu nchen na adofo rididi na worenom nsa no ohwe ni makoanim na okan se kwabena medanwo menso meboa wo ma watetew bosia biara a wo bebo aye ayefro no wotna ase bo nkomo che yiye wosori no na breko anim pa ara yo yedeti a etoso abien asi chirewadwen woni abrewa ataye adwen se esese ni makoto ne boase e manager hwehwe obia ma no ware ana se ususu se sese de sa ne ma na atwam nti esese ni makwankasa e na ohwehwe nia opese oware no chirewadwen e wo adwene chirebia ho ansa na yebekọ no America we say eya subscribe efe eya fascini koma wonamfo nom na wonso wonhwe bi na yensua yen kasa yen amamre ene abrabo mu nsem me dase ne yebesan ahia